mon sakra wadwen mutani ye enka so ye difo na anya difo enka bi da so ye difo na anya bi ti asem ni wonum hute baburo na da ho wonum difo adwuma entinka so ye difo besamo nyina ebeneza apa life boat yo ya kana say obi ni say obofo monkeka bi nka ho oyam swalo dia banwan mo hiadin sakrao du kopata huachi boni amodu ni nyina no eso katua na eba no binyamedin sram I'm not against me against him but so what na shit your homework person someone the name so the bebreu no obesom na wadi so na aboa betrasi am sese yeyi yare yi ba yeyi no amama hunu nipa this idea bi aden ba on so ansa na nipa adhunu say nyame ewo ho yare ba ye sese ye janchia a tia yensem what you say yes obi ba kura na no aso na no cause a man for the kasa yare ni bi achim when see ba no aso na no on pese pie cause on be kasa yare ni bi achim onua no nua tenasia o mo men base 3 feet and 2 feet da o mo ntem obi mpasa ne ho beka obi say so what you say yes so onye fi kumase akwa kurasi a nkurasi fo nyina to wirem ade ntia coronavirus abakoro yim saa na bi to fra brochire bedru kumase a obi ampeso be wura ni fie abuchira pani kura yia no kwasemba eneda obi che obi sika no de ayine ya fra ni say hand sanitizer or the physical what you say osuro say who ya to yosi sanka ya di suro nyame anka boa yem fiti ase amen say the suro yi a to yosi esuro asefo awurade anka sawo yone ka ma yenso enti adia ba kono se ade da obi from Italy say papa ye nyina sedemo I'm say praise God because of the president na no more small kan enipa wo Italy nyina bra ho ase asise dem yes omaya still omana sukura akoma prim ya omone nam street so ya Americans omoso obi a on the right enti Trump so obi an shout to down no makotena beach adan awia bo mo to awia enti yare no so increase wa America what you say say Spain a boss so amon shadem no ya tie president no shadem the opama anko ma pebio the opan sent to be convention the oya kromfo akadem konkonsa ni the otime fafo koso di ni konkonsa what you say and now about Nigeria president akasa say no church a church and now you koso krosu a dominant United States aye kumasi ayi ene Ghana ayi they say president boss wa no obi etie pa I'm not against it but the sound shoot away you know the master for radia kasa wo yoni nkama what do you say si enya sound shoot away say you wa so ati asem
sanka yenya asoamere ama asafo awurade anka de yehunu nkiye hunu Matias me passa obi sawo demo sawo fio for Bible na bia Jeremiah no ba kasa kakrapa Jeremiah chapter 16 me no be dim komo kakra me passa obi atie me sa boni ba omamu a omanu mu nipa nhunu omanu mu nipa no yehunu na yehunu se aya nibue yehunu se aya kan say development mani konanim omanu konanim what you say so boni ba omamu a omanu mu nipa nhunu Ajimba. Yes. Anyone who folk light, your word, your gin potchini. Woman, Odifo Daniel, Eka Sembi. Daniel chapter 12. Yansha answer. Odifo Daniel, Eka Sembi. The person, you read Daniel chapter 12 for no. Verse number. Fan free. Verse 5. Daniel chapter 12 verse 5. Osina me Daniel hwe na hwe. Emerema baanu foforo gina ha. Obaako asubonten nsu no ha na obaako asubonten nsu na obaako no ka che oberema a ofira enwira wo asubonten nsu no retifin se dabai. Ana wonwade na wie ye bekọ akoduro. Na metoni pa ofira enwira a wo asubonten nsu no so ne nka. No mani ni faso ni benkum so kire wo soro ana o ka de o tia se dada no tam se enkoduru bre emra ne fa na so pansam o mai kronkron tuya ana be wie yenum nyina na mete na mehunu ase na mese biwura enwoma yi awie ye besisen na o se dan ye koi na watoto ensem no mu asano de kosi awie ye bre so to aso kai obepo nipa bebre ho ahowa wo ho ate wo ho na bo di asemone mundi ayo abonefo bekoso di nsamone na madwema ne behunu ase what you say amadwema ana nsamone ne bone ne koso a o mu behunu na bonefo nyina libu ase na obi a woti bone no mbire di obehunu say fashion obehunu say ya nibue what you say yes Asetrani say Lucifer about Garden of Eden emera Adam wo ho no wakatire Eve say aduaba Saudi a ubehuru papa ne pone oba seme anaso onyankopon mu ba enti obia o practice sen oba yesa bronsam Abaasa bronsam me pesa me kan bi kire na eboa pampanso a omano aduno me bia wani kakra jo se bone ekoso enwo mamu a omano mu nipa nhuro o kapa obi hu se we yabi we su yabi when so yabi enti ehu say normal thing so they say yes ajo bi a woye badwemba enti so nko akodam na akokasa de mo ye nya atesa bo awuda ho na wasram pobire eguso na nko wakogina wasa wo kopra wo ho na atu mo nyina esu wahi obi atocho Eka say anyankiye so on sabi ade ne sitie tie ni enti sa wo badwimma wan shoya eni buhu beto so enti dia wo sa wo ka no onka wo sa ba ka ne se mena men ko ka na menya amane
ti asɛm ni ye na mepɛ sɛ meka nsɛm kakra bi ade kyerɛ ewiase nyame ni bu mfu kwa yes sabi mesi nyame ni bu ya de yɛ bɛ mfu kwa nti me ne oba ba di nkɔmɔ kakra our Jeremiah chapter 16 na wurade ba to hyɛ ɔman so yɛde bɛdi nkɔmɔ akwakyiri ɔman no yɛ ɔsobrakyeɛ to the point to say odiifoɔ Isaiah ɛbɛhyɛ Kristo ma yɛ ho nkɔm ɛyi Israelfoɔ atɛn wode aseɛ ɔkasa kyerɛ sɛ ɔman de wano fafa na di me ni nanso wɔnakɔm atwe afene me ho kɔ akyirikyiri ɔsɔre me kwa enti kɔka wɔ nifa mfam so na wɔte a wɔnte aseɛ na wɔhunu nso a wɔnhunum na wɔanane na meyɛsɛfo Awurade mansa wɔasase yadeɛ Isaiah hyɛ nkɔm wɔ ani ɛwo Jeremiah na Israel ayɛ ntam ɔmo fiem wɔabɔ somgorɔ wɔadwanabɔ korɔ no wode aseɛ awudi sɛm ne mpoatwa ti asɛm ne ye yɛde ani nyame anim onyam ne yɛde bɛdua wɔsom abɔdeɛ asene ɔbɔ adeɛ mepɛ sɛ meka asɛm kakra bi de kyerɛ mu Isaiah bɔ dawuro ɛkyerɛ nipa no a ɔbɛba no sɛdeɛ ɔsi tie ɔbɛyi wiase bɔnene ɔkyerɛ mu sɛ ɔyɛ ahene mu hene ɔyɛ wura ma Awurade baabi ɔfrɛ no Emmanuel Onyankopɔn tumfoɔ daagya asomdwie hene baabi nso ɔsa ka sɛ ɔbɛma dufuro bi so ama Jesse anaasɛ David ahengua ɔkeka nsɛm bebree afa Yesu ma yɛ na kɔɔ no ɔbɛbɔ Israel kɔkɔ amen ɔkɔɔ no ɔbɛbɔ Israel kɔkɔ ti asɛm no ye Isaiah ka asɛm bi ɛwɔ Isaiah chapter 1 mebɛka nsɛm bi Isaiah chapter 1 mebɛka nsɛm kakraa bi Isaiah chapter 1 ɔka nsɛm bi wɔ hɔ wode mame start wɔ Isaiah 1 verse 2 ɔka asɛm kakra bi na mepɛ sɛ meka wana mu tie ɔse sɛ ɔsoro mu ntie na asase yɛ aso na Awurade rekasa muntie ha yo it's talking about the leaders of the Israelites ɔka so no a wɔn na wɔ top that's right asase yɛ individuals nkora na yɛnti asɛm a na wɔka ɔsoro mu ntie na asase yɛ aso na Awurade rekasa na Awurade Nyankopɔn ana ɛkasa yi ma yɛ ne ma ama wanyini muntie o ma yɛ ne ma ma yɛ ne wɔn ama wanyini mede me mmara ayɛ ne wɔn ama wanyini na mama wɔn so ma left wɔn amama mu mama mu na ma nyina wuru sɛ Israel huayi na wɔn de abɔ me so ko nanso Israel me ma na bɔ me so ko na nhwie nim ne wura owia ha na me wura ho wɔ kyerɛsɛm no wɔsɛ na ntwe deɛ wɔyɛ aboa ne wura oni no na funumu nim ne wura didi daka ana funumu so nim ne wura adidi daka na Israel deɛ onim nanso Israel deɛ onim Awurade me man ni ntiaseɛ owia no se ne man no mu ni ntiaseɛ pa understanding omu ni bi ɔman ne bɔyɛfoɔ ɔman wɔ n'asodie yɛ du wɔn yɛ ɔman bɔyɛfoɔ na wɔn asodie mu du amumuyɛfoɔ asefoɔ wɔn yɛ amumuyɛfoɔ asefoɔ ɛma waporɔ wɔgya Awurade wɔbu Israel konkron ni nanim tia wasane wɔ n'akyi adɛn nti na mo ɔmmɔ mo ara tayo ɛne wɔka sɛm bi sɛ dɛn nti na ɔmmɔ mo Awurade no mmɔ mo ara sɛ morekɔ so asane mo akyiri wosane mo akyi kɔ bɔne mu yi ɛti mu no nyinaa yare owie mu nti ɔse ti mu no nyinaa yare na akoma mu no nyinaa hodwo obia nti ha yi wɔka atira leaders wɔse ti mu no nyinaa yare na akoma mu no nyinaa nso wɔma yɛde wɔma toto adeɛ no nyinaa yarefoɔ nsɛmɔ
waka sansam wa Israel wama yadom tutu nneoma no efiri wo so ebesi na no fo nyira osi timu ni nyina ayare asetre ni se obi a wo yele da obi su bia no obi hye na se yes and sali pare wo tomi wo no so a otimi kasa tre no mo ya de abai otie but the sense o yare ntro o mawura didi nkyere wo na hye na se wa tawali ase o se timu ni nyina ayale o mo yare e kasa maba timu ni nyina na kumamu ni nyina hodwo owia no se kumamu ni nyina nso ahodwo efiri nan ase kosi atifi efiri nan ase enkosi atifi mudie biala ni ho aprakuru ne esoye ni ani ho what ase wase aprakuru ani asaye ni akurumo no ani akurumo no wose wo mia na won chichire na onfa ho anwujo no mo asase adampan ti asem owia no obeka sasase na badampan munkuro oduja ahye medase teme so amen Isaiah shasia kasanu no ti asem ni Israel fo amoda Isaiah ya juma no ayi Kristo obeba wi se kere butanti awrade fra Isaiah ni when he said there's no leader in Israel eti mumu ya bodamfo wabo yare and some pan free woman mu ma o manu enti no o free na ase kosi atifi wonyira pro yan so dio fine do Isaiah akasai ewu koi and see 100 years later and sana Hikaya abawu Jeremiah and sana penibia of Ahmad Benjamin Bushakum abawu Jeremiah he call him Hikaya but the call some kakada chiramo what you say yes Isaiah who young there is no prophet again 100 solid years you will be a solid and some you have pick Jeremiah now style and you have pick Jeremiah no and then the same style or the pick Isaiah because Jeremiah ayo be a oba koko ayo a man atain what you say no must do a man konkuayem yes punishment yes. And Jeremiah babano wasane mo ameyam tieniye Hikaya nim sa na yerenyam jameso amen obanu nso nim sa wanyam sa na urade atene ho yafunu anam dia urade de ne bayantu no na watene ho ba Jeremiah no anim se sa na urade de ne baye beta urade ne nim so de Jeremiah be yesi monti asemni watene ho yafunu. Number 2, Nyame Jeremiah na shase oya worododo. Sabe boya obi kasa no ho wontimi nkasa. Efisa na urade prepare no de na ba ya adwuma bi. Amen. Me kasam bi akira mo. Na Jeremiah aya worododo like Moses. Na Moses nso woro so. Me be kasam akira mo ne tobiri bi ho. Won hwa wo hunu Nyame de oposo. Jemeso amen. Enti Jeremiah ti Hikaya nchai dia koso Sidikaya metodi mu nyina ohuru wodi asia yes wonam kronum abosomguro ohuru enipa yiko ohuru kronu ohuru adwamamo ohuru woni ohuru wo sai woye Israel ni jemeso amen what Jerusalem next what baby Benjamin for Jerusalem na no motie what hobby mutie one day no Hikaya akokunku okosore the person ka asam chiram Hikaya okosore o
sorry ya na Awurade ka kire Hikaya say wonfa enkrantem to ho what ya say wonu kwan so de enkrantem to aboa ne minim onsiasia ni Jeremiah na ne bani mom ansa sofotade ya no listen good Yes. Yesha onye ni Yes. Benjamin ni wontia hayi why said Jeremiah kwasha sofotade na den kranta man se ontwa odwaniti awo adu ho about all years Yes. Jeremiah nsun kuma kokoda onkum bida the mirror wontina konkuru bia no he is the first person and you who the plan at Ramo. Jamaso amen. Amen. That time no more by the trouble about for dear or he Sidikaya at Nadjum or Tiapakam. Yadina bedruho Muntiana ye. Yadina babedruho. Ya obetia dear. Yankoba software beka actually on my na ye shirano ni abona bodin na ni pa bodge so ni asafo na pakam ni edini kofie all them days wama na bodjina ho ya nyina ya nkomishefo atorofo Yes. asafo na adafo a omo nka ne kura nkyere wo hene obo wo hene baso bone ya wodi ho obi anya daji no ntie what you say Yes. and Jeremiah fear at the age of man can say 7 years or the whole and already done who sabofra and you who the children and what didn't concur bia the say a pamada kanisi or the curtain to madame child with fire ama or the Jeremiah would have no children and said in a conqueror a city what an still no and another day I was saying who the children Jeremiah drew 17 years but I can't say for so what you need to study the word of God by home kunkuye Amen. and trusting can say yes audio Diana when young was so now until we do it off no Tia 70 years once a few of them wọ́n ti wọ́n nyina obi mu obi. Ya de marashani. wọ́n di ase a efie wura nuanom tìmi yɛ ayé sɛm wobɛtu a yɛni abirɛ fie wobɛtu bɛti sɛ fie wura nua nkasa ba na no nuru dwom. Sampa. Jẹ́mi sɛ amen. Amen. Ti asɛm ni yɛ nti Jeremiah ɔwɔ hɔ ɔsa mɛtɛm adeɛ mɛka sɛm bi akyerɛ ho. Ejira hɔ ana Awurade yi ne ho adi kyerɛ no tie ni na ɔka kyerɛ no sɛ Jeremiah mede me nsɛm ahyɛ no kɔ na kɔka kyerɛ Sidikaya ane Israel sɛ sɛdeɛ meɛ sɔfo Awurade mesie nie Jeremiah gyina ɔde ne ɔsɛ Awurade mesua kasa kora menim kasa the Bible no Awurade tena ne nsa tea tie ni ye wɔtena ne nsa tea a ne nsa tea no nnwuma de sua mu no left wɔde ka Jeremiah no nyame bonkum yɛ akyɛdeɛ wɔde ka na no ɛwɔ ka kyɛn sɛ mede me nsɛm ahyɛ wɔnom Yes. deɛ na sɛ wo sɛ kaka ne sɛ Awurade mesua ɔsehwɛ woda yɛfom awotwam ana mete wo ho na mede wo si ɔdifo ma amanaman nti wonim deɛ ɛnɛ na mɛka kyerɛ wo nti nkasa no sa deɛ masiw sɛ yɛ biara no yɛ ɛsɔwɔma nim Amen. obia nya daagye ntie me nti Jeremiah at the age of 17 years odu hɔ a ne papa kɔtwa aboa ne mene no ana Awurade kasa kyerɛ ne papa sɛ Jeremiah na anyɛ
nti Jeremiah nso suro ɔgye sika no a na Awurade akyerɛ ne sɛ ma wɔntwa boa ne ti ɔnka ne nsɛm no nkyerɛ Sedekaya wɔn hia boa ko na wɔn hia nyame de aban asɛm amen nti Jeremiah gye sika wɔyɛ sɛdeɛ wɔbɛtwa boa ne ti na Awurade yi ne ho adi play akyerɛ no na ɔtɔ sika no twene na ɔstɛpɛ sɛ ɔde Nyankopɔn asɛm ama Sedekaya ɛne wɔn a wɔwɔ hɔ nyinaa afei all the sin bɔne a ɔman no di nyina Awurade fa Jeremiah mu review amen what is here the day if Isaiah time and somebody catch Isaiah kaya woman fan was some before Jeremiah mu catch him for ninya afa wo hini nantie odi ebufu konfie asoma macho man ma ya koto sa Jeremiah so ne papa fie abrono we can samba what is here fine the buru Jeremiah enti Jeremiah nso na dia asem na makoka me abumi ne papa Sedekaya enso se Jeremiah gu nanimu aso we shame with Jeremiah so akogira wo hinkesi wo yam na nsem wa wo keka o sofo enti yemu sase so woni na twen kranta na nkabo no ntwere ti mu bone so no be sha what is here bye Jeremiah takere ya koduru brebi na me pese me kan sebirikam Jameso amen Jeremiah ka seti o man na ntie no ani afana nyame nso bufi no kantia Jeremiah setwe ho na men sa o man no ne de Juda be kono mumfam emfe de so enti Jeremiah sore kokotonya na fa nyira no bo wasene na Jeremiah petel o su kire Awurade se Awurade adechie bia no de obaya wana no oyi kire odifo no yes enti Jeremiah sore a onidi o ewira mu no oda o tu frifie fe no oda wira ma menam ehɔ na no oda ebuta bi ase Jeremiah timi subon pa se Awurade hu me mobɔ na Awurade aka kyerɛ sɛ Jeremiah empatcho mo ma no empatcho ma wo ti asɛm ne mo mfiri mani mu nko ɔyɛ ɔman asobrakyerɛfoɔ what is here fa enti ɔkɔso bɔ mpa dako Awurade si Jeremiah kɔkɔtɔ nwera anwera fitaa na fa bɔbɔ wasene ɛnanso Jeremiah kɔpɛ nwera fitaa na ɔde bɔɔ n'asene sɛ Nyankopɔn asɛm ɛnanso no yɛ du na Awurade si Jeremiah sɔre yɛ mefa anwera no kɔsane asuo efitimu abosome nso na sɛ kae mo akɔfa nwera no saa brɛ me Jeremiah te aseɛ ɔde nwera no kɔsane asuo efitimu butaa bianim abosome nso nyame ma mframa bɔ saa anwera no na ɔma mfuturo akɔ ho na ɔma bosu agu so na ɔma wie so abosome nso de abosome nso yɛ du no ɛna Awurade ka kyerɛ Jeremiah sɛ Jeremiah wokae nwera bi a mema wode bɔ wasene no wɔse yes Lord wɔse tumirika kɔasua afatimu kɔɔhwe na yinua no na woyi asafa bɔ wasene enti ɔkɔi kɔɔhwɛe okohuni ohuni ya na nwera ne tebia no asesa na asu ye fra bibi ade bi su a wo so mo anate o se Jeremiah yini boko na fa ba wasene Jeremiah so nyame mesraw ade wo di akan me de ba masene onyaye wasesa ena
wo pa chaw say me fa Israel sam fam me hu bio on so de o se nyana o koto ye na etan sana na me tibiatia na sana aye wo so nyame asesa firi ne tibiam was yes wo di ye bia ye wo so nyame me kura ye metan wo se sana wo man Israel aye wo me awurade mani so wo hoye me nyuru wo hoye me tan afiri sa wa mu tibia ni asafo awurade me do wura mu o di ase yes wo mu fama do mo from me ho amira me giri Jericho na me ka man fu gu ye me ka hill fu agu ye Paris fu me ka wo gu ye na me pa ya pokoko mo nanti mu ma buta mu nsuo no ya no wa mu o huye me nyunu se me ka wo manum mpose o ya me man nte Jeremiah ja kasa na ma wo fi me de so nko o jiro odi no se awurade na wo man no mo kwai o se do se no mfa ko no mfam na de o se owu no bewu na de o se ko ko de no asatwe no wachiche e wo de enkranta no bi no firi ho ana wo de no mfa ba yi na firi ho ana wo de komba yi na firi ho wo de asio ana wo de yari wo ba yi na firi ho wachiche o ha wo so wo bi o ha yare ya baby nya no but a combat one dem ma no so de no no so de no no obi so ba to wan kranta no yes sana de tia washisha me come what person na asma me kan no ndira so me preaching che radio so de at the time at home but even so they met me upon church I support American yes because my Paul says so my Paul says so many baby akọ because when you are quarantine there say amen monti asemni enti Jeremiah to do no so nyame enti o ma Israel so of me here won bi wo me ho se awurade me siraw fa chewo je so amen no se hwa yo wo kranta be do na mo Israel ani wo be ko na mo a chewo nen kaya be kan so kom be ku wo ana me wo na be ko na mo mfam mo Juda fo de mo ko na mo mfam emfie duoso yen tamo de bo wasene enanso mama de kwase ahwe afatimu boso menso ko katia Juda fo se obetio firi Jerusalem akotwa Babylon emfie duoso ni wi dua masa kai won abafo ma fo ma bo mo men obekwa akoya akoa asun Nebukadnezar ni Babylon na di open obenya obekwa akosoma ko shankoa ya se efise wa mu what is here na le kisa o baba o oni ni Juda etase obawi ase ba ya akoa na wo som no yi ye free nkoa amen enti Juda de ye nko na mo Juda de ye de ko ya akoa mo kosom 70 good years Munya da jemame Jemeso amen na accident kan wade say Jeremiah ko kan ya boro ni asache na to amram etabi omo tam Jeremiah de no bopon koto atwene from by Thomas man video nyina na ho nyina wotre ense no gade no ye no anu asabe jira ona de awurade kan waka tia semeni one day o shobra ye bunu ni sa na lajo na ka tire nyame se nyame enyi na onyi Israel fo na Juda so
ɛnyɛ wo dia awurade fate ɔhɔ de ɔse Jeremiah tomirika kɔ kokonwomfoɔ fie na mamu wate me nsɛm ɛwɔ kokonwomfoɔ no fie tomirika kɔ wokɔɔ deɛ wobɛhunu bi abɛ te anɔpapa ɛna Jeremiah tomirika ɛna ɔkɔɔ kokonwomfoɔ no fie ɔkɔɔ na kokonwomfoɔ no de dɔte ayɛ adwuma remember sɛ dɔte na nyame de dwene nipa nti ne wɔpɛ so ɔkɔhwɛ sɛdeɛ si nwenadeɛ gyeme so amen nti ɔkɔda no na ɔde dɔteɛ no ɔde yɛ adwuma wɔyɛ serious kokonwomfoɔ no nso amusa nso owu adeɛ nti na aba ha nti aha yɛ o ɛna Jeremia nso amusa no hwee nti ɔnyere yɛ a baako sɛeɛ nti ne ye wanyere kukuo no bebree bɛde baako a n'ani gye ho paa a wɔnyere wɔ so wɔnyere saa kukuo wei deɛ ɔno ara ne dea to wɔnyere ne yie ɛna ɔnyere yɛ ne sɛeɛ amen ɛna Jeremia bia na no bisa nso owura kukuo yɛ a wɔnyere nka de yɛ de no ɔse nka yɛ mea ne dea m'ani gye ho na ɛnyene fa na ɔsɛ na asɛe wobɛyɛ na ɔsɛ mɛsɛe no na masaa de ayɛ ade foforɔ what is here amen na me na bo ma nyina wiase nyina ɛna peke Israel nko ase Israel na japade sɛ woni kukuo no ɛtata ma da na ni a ɔkɔ na ɔkasa a nyame na wosuma me obi ɔde dɔte yɛ adwuma de we ɛdi ne wom wɔn na wurade da no ho no ɔkɔhyia no na ɔse Jeremiah na ɔse yes Lord na ɔse me so akokonwomfoɔ fie no ɔkɔ wohunu deɛ yi ɔsɛ wurade me hunu sɛ akokonwomfoɔ no nwene kukuo na ɔnwene bi ma yɛ fɛ na baako bi a ɔnwene deɛ ɔso ɔno ara ne dea ɛne ɔnwene yɛ ne sɛe ɔse nkasa na ɔka kyerɛ ɔsɛ ɔse ɔbɛtumi asɛe no de na ayɛ ade foforɔ ɔse dan w'ani kɔtu da ɛne Jerusalem ɛne Israel na kɔse wɔn sɛ sɛdeɛ sɛfo awurade bɛsie nie sɛdeɛ dɔteateɛ wɔ kokonwomfoɔ nsɛm no saa na ɔmaa no mu nnipa nyinaa moteɛ wɔ me nsɛm ɛyɛ ɛsɛ sɛdeɛ ɔnwene kukuo wɔsɛe no na ɔsaa de yɛfo ade foforɔ anaasɛ ɔsɛe na ɔfa no hwee bio sɛdeɛ danteɛ ɛwɔ ne sifoɔ nsɛm no saa na nipa teɛ wɔ asafo awurade nsɛm tiɛ ne yie ebi a yɛ ɔsɛ ne piloni a meka ne nam wɔte nyame deɛ ɔpɛ na ɔbɛtumi ayɛ wo ɛmfa no firi maasia wadwɔn nyame bufu wɔ hɔ na wɔtene ne nsa wɔ so there is no power in this earth ɛbɛtumi agye wɔ firi nyame nsɛm waka no asɛm mu sɛ ɔkura na obi nye ɔgya mu nso to hɔ a obi mfa ɔtom a obi mmue na obia nso a obi ntom wɔte ase a ɛkyɛ sɛ Ghanafoɔ no ba ho so na wiase ma nyinaa no ba yɛ ho so sɛ yɛyɛ nyame nsɛm anweneɛ montie ne yie monyɛ akokurokɔsɛm ahantan ne dwɛ ahomasoɔ sikani berɛ ama asɛm monyɛ awudi sɛm na monyɛ yɛ abososom wɔte aseɛ forget about your kinship ebi a meyɛ leader na yɛ ɔhene forget about the kinship ti asɛm ne ye Queen Elizabeth kora aba yɛreɛ ne bi akye no na Pope adwane kɔ ne kurom yi ɔhwɛ adeɛ wɔte shock ne cabinet ne atwa ne ho ahyire nya yareɛ no bi nnipa ba sɛ 12 ɛmu 10 amu ɛntimi wɔkyerɛ yɛ a wɔte hye fam ɔte shock Pope wɔte hye fam afei ne ɔntimi nyinaa ne naso ne nankɔkɔm nyinaa agoe yɛtam ne kɔ Argentina asɛhene wate ase a ɛhɔ ne wɔfrɛ wote asɛm de ye bepɛ sɛ bia wotie mu no ɛnyɛ very careful you can fight with God obia wa wasene ne kɔɔ nyame so asene yie da meda so bɔ dawuro kyerɛ wiase nyinaa deɛ ɔbɛfa no bɛnya asomdua makraa na deɛ ɔbɛpoɔ no ne ho bɛkyerɛ no gyeme so amen yɛnhwɛ adeɛ o tie ne yie mehyira wo ebi a wodi tumi
ebi a regional minister, ebi a army commander, ebi a police IGP, ebi a regional minister, ebi a MP, ebi a president, ebi a king. I advise you, send your life down. So be sending them, let yourself down to Jesus Christ. Amen. Say amen. Amen. The mobile you preaching, but you the mobile you but you just a minute. Also, a castle will be antenna. A hotiano, and how bramo. Say, why would you free Nipa? Nipa Bana Coaching, the echo should be on media preaching the moment. What I say? Now say, oh, a long life. And to my John Secret Society, what I call John Elcott, what I call John Freemason, and no Yariana say, we know Freemason, and no Elcott, you know what draw I could do in our Woku. A do now, Koji Yano Ebola, Kura, Udifadrunu Konkaro, Naria Bakonkawi. What I say? Well, yes, sir. Obi misikan wo when you here for yare you say by here for bad yankee problem cause yare who carry sika say 10 billion quarter drum e hotoya ne ka here for you be hye won but yare won dey chia woni usika wode yare on fire the person no pay obi a wotie me ntie ne ye ya susubu so kase na sadia do tie okukunyomfo nsam no sana nipa bia wote woni wa hini ni ba bia wa koya koka bia eya na do se na wayu montie ni ntemi to ahem fonofo na no say tutu I respect him as a king but I want to advise you a little now you need to shut down to Jesus Christ. Amen. That is better for your life. Now catch you wa him for na to ho ahia ni nyina asem na aduru bra was here for God. Amen. I'm not against you, mean against you so that if someone come me pay. What is here? When you say close for Ghana for him, so for we are to say to no. Mental mama. When you party send when you come me pay. What is here? And I'm in touch here do it. Now move for the piano. No, there is no mercy. Forget about the fucking politics. Fuck your baby. A political career and put it aside and repent now. Amen. Amen. Now, who was you can virus any germs? I had a crow. Mom cool school virus any germs? I had a crow. Nibusham Muko school now, Muko school. The word virus and germs, I had the crow. Now, why I say, modern settings every 4 months, I'm going to come virus. You need to sit down and think. My brother, for them, say, school, my brother, for them, I start rapping. So, virus. I am feeling area by who. About you are with the one now. I call it spiritual thing. You can't say James. I'm sure I am more. What in kitty? Yeah, no. It's me a billy kakawiri and one who sanctuary and no ye beer and a man of Basra and no James. What is it? More coach school, more fine virus and germs. What's it? What do you pay for a petition from so new? So virus will say bet you. At some point I may catch no. The better issue is you need to repent. Amen. You need to take Jesus Christ. Mama, all the soldiers. Yeah, we do go Santa region and get a car and no kapute. Well, one soldier for me from you when you grow. Now I'm sakra. Okay, for when you bubu and you teach when you bulletproof will be on to more. What do you address it? Cockadin will be unfound. But the better issue is you need to protect yourself. The protection and not the other found something. Protection is only Jesus, Bobon Punimpu. Amen. Now the sacred wagging. Now I find Jesus Christ, the blood of Christ,
Holy Spirit mu a ɛna virus ntimi nkyɛw me person na me ka asɛm kakra kyerɛ mo na atɔbiri bi a yɛ na manfo nim sɛ sɔfo kwasi awu a wɔta obi dabi na nakufo adoto yi sabi obedi akonya besi na me ma no ntia wo if say ya kase me ma president am ntimi nye me dia no ma no ntia mama se ya ka tia me sai wo ba ya flag bearer me ntimi so ati ase enyama dwuma no no me dia de me ba se me ma bokoko nto o manfo me nyi o man aten me ntia on kwampa won fa so nyam da nkwa eno na dwuma amen ti ase me di ntimi ne obi mpra dwuma bi ho se otumfo takonya chi ose kwase wi ayeye wo bedi akonya ne ntimi ndi me wuru kwa me dia fa santama da fa so o dia se eye ne dia ne kufa do ko do respect him but ne respect him na on class na on ne ho on so na se ma shout to me down and to say that the kasa no na se wan fa nya me ti wonu na nu asem o de command ni pa so abulu fo ko sa wonu pa ko wakasa mani party ada na se fo rade kasa ho de awon fa kasa mani ye ana won tutu na ni hu sa chi president ni bi what is a Britain UK prime minister a channel ana Brazil o de asia enti on cheye me de me to obiafo mon kan se ta kum kufuo de wadrei emfanu guase wonko asamado eye bata se sabrai unfie bebreba wanya no ba sakra wadwen amen I was feeling nice in your free mo I'm speaking like Kasana make and one of my bottom. I'm not crazy man, but I'm a crazy Quran. I'm crazy for Christ Jesus. Amen. That is the word. Mama, all the leaders, all the kings, all the false prophets, one sacred lagging. What are you? And Kaso you do for nine you do for. And can be that so you do for nine you be. Tiasemini wouldn't who take Bible na da hon wouldn't do for Juma. Ntinka so ye difo besamo nyina ebeneza apa life boat yo ya kana say obi nim say obofo monkeka bi nka ho oyam sramo dia baywan mo yadin sakrao du kopoko huachi boni amodini nyina no aso katua na eba I'm not against me against him. But so what you your homework. That's right. What is here? Your homework. But you should be a woman beyond to Francisco Channel homework. Don't call yourself a prophet, but you are not a prophet. No. You are a human being. You need to repent. You need to change your life to Jesus Christ. Amen. That is better for your life. Yeah. I am a me sakra ya me sakra. Men tell me be me to me fubio. Dia koi fata kro no te Vatican achano. Na wa wuti asu ebo. Dia no te Vatican. Achano na wa wote kokode. What you say? And anya yare no sunti na wa so sakra. That's right. Some people tell say yare no ntime sakra kwa obasa du bone. Sorry, I say, I mean, I don't sakara papa. Tiasemidi. The person who got you, man. Also, I say, what cause so copesco? You say, what should them? Usika kakra wapegu on a besa. Tieni, Oko, I also bought two, because you should go. What bought two, now say, Mamma, what about all them all? Obi a mabu. They say, what should them? Obaji, obedi. They say, what are I ask you how you crew? You say a ma hospital because you are a biaba. So what I say? And the non pay because such a sunny. Don't you ask him? Jeremiah, we are. When I say Jeremiah, so Kokoka. Jeremiah could draw man no permuka. Until one day Jeremiah Jehodi was a bra. Let me tell you what dear. Jeremiah does sorry or so die. No kukubi and if you prefer not of them, no water and our for them.
when put your free oba and what done any no ready bu son say Jeremiah e dey na wo hunu no se me hunu koko no se na eto hwe na no hwe no se to no wa pefam na anonu so wa atoya fam no se yes a prayer from no you be fraba yes a prayer from and you na fraba na sabi antutu na tia no sa na mabufu hia tie bibia ntimi mramase na madwire wa manu atoagu na manu ahunu se wa yedotie na nyonko dotie mu na mafa ba punish no the nyame kofa na Nebukadnezar that is the pot to destroy the whole Israel and pampanso ayadu no mesramo na ya bibi abrikuru amfanfa ni pamo me kama wiase ate anta na Yesu aba ene na huru nyina ye sign off e dia dance say Jesus Christ or Saba e dia dance yo ya magema ya dia ya tiase we praise God and you are cosway and maduma ye simple man e say what dem pompo sakra o sakra na ho o pompo ba sakra ana say won't be TV switch obi nkom on there the different anu masamasa dem so tu enya bi ka da bia ba kasa and to remember say na ya kasa o muntie no they are listening hallelujah o pompo tie o jimin TV this one kasa ma hu so obi chane dem fa anwea Joshua J ya ginne hokra efi a wutimu no tumi bi hote sa ho anwea bra se wo sa be kura wo dem ho what you say because me say ni pa jimi na osofo bi won kan ade toma ya kwankyere toma oba ko sori anu abusa toma de waso se anu no ade nsabo mo no abo what the toma ne ya kwankyere obi yiro na ne nsa na senim kwasempa ni kuru kwa adwuma wa kantam no osofo miamia obi yire to what you say o burasa damo so obenyi obi obehia aka tire se sofo wei do pe kasa ye biaye na o ye nko adia obi sade ya bebem o ka kabet no o ye wudini cha amroba amba ti asemi o be convention sofo wei me ba no kama ware ye gui enyo no kama mawo enyo no kama djuma sayin so oba ye power na amani 2 million ye power na amani 2 million what you say the person na me tu o me say me ni mi obi dia o adjuma na dia asem nsan do me person ye adjuma no ko pie so amen na wa kan ko pa no kofo a me nsu aboma ba so bi amen endeska nyashi ti asemini ti Jeremiah te ho na Jeremiah su Jeremiah 9 o shawla de so wasi a something on so ana mani wa yesubura kama dwane jame man na san kama na kontu tamasha ya wasre so kama je o man hwako o di asia if so you man wa so wa you man wa na kuma prim wa you man wa risaya shahoma wa you man bani o dibane a chatna me papa just me wa kachra no me pesana pai obi a wotie me ntie ne yi na awade ka asem kire Jeremiah tie ne yi Jeremiah 16 Jeremiah chapter 16 verse 1 verse number 1 oman say na me bre ye no na bu fu ya si ya still do man ye no afọ be ka asem bi wa ne Jeremiah o hono ne Jeremiah anware yere yes nyababani Jeremiah so no body of person worry no he called that lady Judith a person worry saw ban Judith what is here a hikaya a person ko ka hwese no de no man to nyame sabi obayi o man so so Jeremiah anware yere
I warn you because so mama no ha the amount me pesa me yan mintimi so you to amount mu Jeremiah mintimi hwe wani destroy o man and ware yire na wu mama ni mama wa jemeso amen for say na urade be destroy man oba say o man dara frontio na nyame on kasakwa ti asemri na ale kasem si ansana dara fo be huni pakora na ye na mawie madwuma ko na so no musuo no makatua o man ye mamone fo o so du ye huni pase ni pa bia ye buni pa bia so bia nyo bia se Yesu Kristo kura be sikurom ha ye mu ne wasem what do you say? O si America for that bullshit. The kind of crowd they are. Now enter. Modi mo ni be hunu bi. Na mo de ma sonso atibi. Etiatia basa sisu nyina. Akuma prim abon panfo ni atitira mu. Owu de sam, ayire for sam, enkwasya sam, akotibra, abosonson, atia sete wo wiase. Ye yi nyankopon na to atwe ene ye bu awurade so ye sumina so ade fa bible ne nkika Jeremiah 16 jo o man say o se o man no ne say awurade se ba menche se enware yire straight na enyama bani ne mama wa hai o kan se Jeremiah se Jeremiah enware yire ne enyama bani ne mama wa hai ti asemi enyama bani ne mama wa ha na say awurade kan mabani ne mama wo na hai ene won nanom ene won ajanom wo asasi so niye o yade be bobon na da hon ama wawu jama say amen so odu wo yalla ba ya bo mama bo wore nya won ayi na wore nsi won asam na da hon Jose obaji huwa tinyina won sore mara ana hoyi na ya wo iti when you see who power China when you know Spain when you know America when you know France asamina na da hono ti asamiri asamari yira nyama bani ni mama wa Jeremiah no nyama bani ni mama wa se rode kan bani ni mama wo na ha ni won na no mo ni won ja no mo na enu ja no mo wo asase susu ya de bebo won odi owisaria bebo won amawu oni nye won na yi won sie won yenye wa yiye no sie won mo be dan jemeso amen yenye wa yiye na ya na dia ban yensie won obedan sumina wa asase e abro jemeso amen se ni pafunu ye botara ani dan quality nipa 950 something ene wu ene dan kwa ene de menye huni efra na jo 2 okro wa 12 okro ebesi ene sesi am gina ho menye huni what you say oso do yare ba yes one kase ono nyame de ebo betwe obitirim yare odu yare abobo no awu wole nya wona yi no ore nsie won ba bia wa ye besia pata ya yie dabi be dandan su asase ani what you say ba bia wa ye be your post satare so William Wilberforce 74 years when 74 years George McLean go what you say no you obi ayi na Italy why na go so China why na go no America why na go no Ghana Jemeso amen people are run enipa dwane awobadu ho wose no mamu dwane mu na muro mu yare boni ni nti dwane na nipa nyina de ansa be sunsum ya no na gu ahom kokko na ya bia ya no akase edi anie ade be so wi aseda odi aso se adidam wo ye be se wo ayehu
ayo what do you say obi trust 1 2 no ago nkoko anya hom koko akeke di okuadi ba bia ma papa hye eno ni asem no won se fie dia no ane ne yire ne ma bedie obu onu mu a sebi okohwe no ntra wo ball so no akotai no nya bia taduane ama wona ne ma di sani pa yesi anko ball so bio hwedem okura nkwala tan odi ase la tisi di fo nso nkase yare aba ya du bel bebro oh yeah ase ufie wura nso badan o ka because ni botomu awe oso nya bi man nya sa wotu yesim pie nso yetu ohe na abekoro what ase odi opa yama bro nyira wa wo ha ebesa enkura wadam ho bedibi ama na santem me kama wate jome so amen amen ene se obia si apuni so mekuo obia osikani o hiani o obia so dia ran dia semini o wona jaraba se Jeremiah look at the fucking nation Jeremiah I warn you and ware yere wọ́n sẹ́ kum wẹ̀ ekum Hizik ekum ayi Jeremiah papa Hikaya ekum no kọ́sìmọ̀ Hikaya ẹ̀ka wọn ẹ̀ṣẹ̀ ẹ̀ka ekum muwadi bàtà nyàmé wà bẹ̀rẹ̀ kúrò ọmọ di bọ̀nà wọ́n yẹ sidi kaa nyàmé kum no Jeremiah tó asẹ́mi di kọ́ mi yà kọ́ kẹ́ńkà sidi ká jẹ Jeremiah nsẹ́mi ni nyina di jà tum ẹni wọ́n ṣe no wọ́n ti àṣẹ ní back. Eko katre Jeremiah se ahye won nsem no so o sana ne kra be firi ne nsa oda ne kata so ene yemia ne konkum no nyame na ne kum no nyame no a ekum no odi ase empofra wo mani man ana urade ma na Nebukadnezar bato sha won so destroy won yes me braso me ntime nwie ba me pese abato ma wo tie me no onti asem ni ye. Don't play with God. Don't. Just say amen. Amen. No, me go who na me nya asore. The person me can be di chiro. Do aso keto be na me mpon. O yede bobo won. O yede bobo won wo. Wore nya won na yi. Yes, dan sumina asase. Dan sumina wasase so. Na afna ne kom be dwene won. Afna e kom e be dwene won. No afnu aye wiemu. No musu ba ye wiemu no ma ane asase so mo adua. Se awade sie ni. So de awade sie ni. Se ni fia wo sum. Agro. Efia bia wo bia bebo bena. Bia be sum. Ose nsani fia wo sum mu. Enkwai yase na nyamo. Efise me sum bia from ayi so. Me da se. Jo ya mompai. Jada wase se wadom ye. Amen. Onti asem ro keto ato. Wase enko fia wo so won. Enko yase enko boyi kam. Efise me sum dwie. Efrisa sum dwie ankasa. Ayo urade dia no waye frasa so. Ma do ye ni moburuhunu. Na waye na do ye ni moburuhunu. Nipa kese ni kuma be wu asase. Biso no le we. Ye nsie won ye nya wahiye. Ya le mo no ho aka. Bia mo ne ho kam. Bia le mo ti kama wo. Bia so mo ti kama wo. No le mu bua bobo ma wo. Oni o mu bua bodo ama wo. Na yie ase. Ayi ase. O mo bodo. Ti asem ni ye. Ente be kansa munue. Mu asobra tiafo. Ali akoma primfo mo wele free na nkopa asem mo amudu bo so nsam mo amatwa urade asem mo nua efrise dia ba mo soso na me na ba sore no ni mo dia sie no adwuma ko fam no asam no abomo pansam efrise mo wele free dia obo mo ya mo nsam anya makase ya be sa hia